ma dwumadie bia na osom yewura nti sɛ yɛ osom a na wabusa ho sɛ dwumadie bia meyɛ no ɛyɛ ade a yewura n'ani bɛgye ho ana Nhyira FM ɛyɛ ade a yewura n'ani bɛgye ho ana sɛ n'ani ngye ho di amenyɛ deɛ meka kyerɛ mpanyinfoɔ aka kyerɛ wɔn a wɔte asanteman mu ha sɛ adeɛ wei deɛ meyɛ yewura n'ani bɛgye ho ana sɛ wohu nyankrompɔmpo koraa na wohu yewura ɛwɔ sɛ biribi kasa kyerɛ wo sɛ yewura ɛmpɛ fin yewura mpɛ adeɛ ɛyɛ basabasa nti sɛ wontimi nyɛ wɔ n'anim deɛ a deɛ nti na ɛwɔ sɛ woyɛ no wɔ baabi a wowɔ sɛ wontimi nkotutu baabi basabasa wɔ yewura anim a deɛ nti na ɛwɔ sɛ wo nso kɔyɛ ne basabasa yewura n'anim onyam ɛna ɔde kaa ho ɛma kegyetia phase 1 ɛne phase 2 a yɛyɛ ne nyinaa mpuntuo dodoɔ naa no ɛyɛ yewura na de n'anim onyam ɛta akyire sɛ de bɛyɛ a dwumadie no bɛtumi akɔ so nti huni sɛ baabi a asanteman baabi a wogyina baabi a wote bia no yewura sunsum ɛwɔ hɔ baabi a wote bia sɛ wohu ne sɛ ma menka nkyerɛ wo te sɛ yɛka sɛ yɛba de ɛyɛ awurade asɔre fie no wo asanteman mu a kae sɛ sikadwa sunsum ɛkataw so baabi a wo bia sikadwa ɛwɔ hɔ nti sɛ wosɛe asase no a wombu sikadwa sɛ wotu nwura gu basabasa a wombu sikadwa wombu yewura sɛ woyɛ deɛ wopɛ a na sɛ wopɛ akyerɛ sɛ sɛbi sikadwa anim onyam a ɔde aba asantemam yɛn nana kɔmfɔ nɔkye keka bɔɔ mu ɛgye yɛn nananom akra keka bɔɔ mu ɛyi nkonya akɛseɛ ma sikadwa baayɛ no sɛ ɛbɛ unite asanteman no onyi ni yɛwɔ nkurɔfoɔ mu de ɔmmogya ɛna si hɔ ɛma asanteman yɛ asanteman yɛn nana yɛ asantewa eduru baabi na mmarima no kura asuru ɔsɔreyɛ ɔse dabi yɛn sɔre ne yɛn gye asanteman si hɔ mpo naano a wɔn baayɛ free britain foɔ baayɛ aba kumase bɛhye kumase war sagranti war over 150 years ago still ukuma apem bɛba ɛkyerɛ wo tumi a wo asanteman mu asase no ɛyɛ different ɛnyɛ asase bia ne yɛn basabasa